Enya bosom na na di akwaside no. Debi. Because wo munyina na tan. Oh, debi. Obu akora akwaside no ko bu akora ye mie ne dan. Kama aduane bia no abrafo di. Batano ni abrafo aduane. Entafo te se bosom. Entafo ye tumi. Ennentafo na ye omone na mo ye wia omone na mo sa. Akwaside ye duma we yi musuo bi. Ukun no mama wo ma nso mo pen. Oh bebrebe. Ebe yi musuo mi na me dika yi me musuo. Enti me yi me musuo no. Me de ma no wanje. Yesi abu oni di anyame ne pra no nti na no monje ye kran free atamfo nsema. Ne ni bani bi etu ne ni esi me su senka me de ma bra bontete mpansam no na no mbo na ni fra ne mpie we ni kan so Ti we mi nyo obi ahio Ti we mi fo obi adia e ntro na ye twa to mi so na no mo na mi lawyer muni masama me da Musiongo, na muy musiongo. Musiongo, na muy musiongo. I curiosity women and asewa asenhia bi me bidi nkomo na encha kweside e ba bisi ntini ni bedi nkomo afa kweside ho di entikwa na edi akweside na mpo akweside no eya kanfo ne binom ebusuanko ne binom ena edi akweside no anasa ya kanfo nyina ena edi akweside yenko ne koma na akwaba ne fa nkomo twetwe no enfa so enfa ma nana akwaba Yeah, abapa. achi bi abokọ Ado ndanya kopase na encha kweside bedu na mi bisa se akweside ndi etikwa na edi akweside na nano monko enti na edi akweside na se fa yenti mamufo no so yo otiefo mchia obibia jos ba mswechia mo na mo ye de pachia ho ye na yo akweside de asante mai okay asante amamre asante amamre nti na edi akweside yesmo a ina nanom de mai no ena ewowo mu no ena ba ko ejina ma otumfo na de kese nti kweside bia na otumfo odi ade nti ade kese a oto no nsafre obi ama sebi edwale ahonhom ne atumi ene nananom kasa no kweside na sebi oyi musuo ede ma nananom na ye nananom so a sebi ebeto omo a yebeso omo no omo na de enano ebai ame hu se ene ekotide okude fofie enan bebrebe nanem probe edukra nsa nti de sebi obi anamo so wote no obi anim bebe ne de edura wodi ekotide ne dura me so man epese metano pese ekoside ana sebi edan 40 days ni na no akoside ono pese de edi agoro ehohoro sebi efi ene wo ha obi e wo ho na ye de ayi musuo e de amano edwada na edwira nana menim se na ye nana no makonfo ne bi ye ma na bi so edu akweside na empofrim bi ebia konfo baby ebunensa oye de ma ne kunu no modua edru ho a na se akweside na dru na se efi account na wo nwura fia bosonfo o bosonfo a obeye bibia ba se agoro wo mu dia sada no onro obechai ba se bia bosonfo a obi a bosonfo otimi musuo e ma bosom na akonfo no kura nyina otimi ye ne de akweside dura amamre bia no bosonfo ne chiame ne omo amaka fie ne betimi aye na konfo no soso eti vichire okay na menim se nana no mo no esuno obi aduane wodi ebi mpe kraman ebi nso pe me bi se ahonhom na mpe kraman fa se bi abosom pani no o pe kraman na wo ma aka no mpe kraman a oya den obeye wo aduane separate e de ama wo nyina ana so obeye ne de obeye da combine de nyina afra se
edru ho na abosom na wokom no se tano nko ana mekoma tano de na de wodi odwan obedi odwan no sa tano no so kofa ne baby bai anase boso hofro bai no so beka se a confirm no obedi ne tano no oni a confirm a ono so se be ne de e de amana saa koside na anase be matano na didie na efiri woko no omo maka so no e de omo de ama wo se tano no so makwan no ka se mo ho nkyere mo de a imonye me de mame na monye sebe omo maka de ma no ana tano aduane bia no abrafo di tano no aduane de abrafo di but abrafo no so tano ni abrafo aduane ontimi ntwa aboa wo abrafo so na mfanya aduane kosi tano so bisa tano no echiri eniema bebre nti de ono no echiri no ontimi mfa de omo nso eni no emfa mbre no ba ye abrafo ne de omo de omo nse bibie de tano no bedi bia no o de bro mo so di okay nana yewo aduane specific aduane e bia mfa se etonko a ana ye de yakwesidaye ana se aduane bia timi de yakwesidaye enye tonko na de yakwesidaye ye kwesiada yakwesidaye ebe wakoto ye ba yera babugo ebe to ye mo kogunte nra ye to ye ka mutu ebe twa ka akore dwane bia ye pese ye bia na so dwane ahodo so okra na mfi se mahomo ne beso ana me pese me ya meye enti ta no pa no edika futo no de kopetin e de mata no dika di e ma no ho se ene na de enti odi to no wia enfri be dumienu hoko no ne chese yi musu na wi fi se yi musu ne koto no so a eda no yensa anko nka se ko yi musu e de ama no fi se sada no odididi aha enti odidi no se wo amante ne yi musu na wi a oba enko yi musu bia san fa ma wota no so ene ebe yi musu ama wode na e de se okọ na de chinye waba ansa ne akota no so ablafo no so no yi omu na akwa abonten so abe yi musu bia bro ebe yi musu ewie na abrafo no so yenya to so a aduane ne wo so no entibi nsan kotwa aboa bia ansanye de ma wo but aya na abrafo no eto bia etimi yi aduane no kwese nchene ya ma musu so mo de omo mfa bibia ho bata no ne de sana ye no enti eto ne de ebi fufu tonko a ebi so eka musu ebi ka betie aduane ahodo bebrebe bi betima aduane bia asoma na pe bia betima ya na okay tenache senye aduane ba ko na tama ye nkwala no kwa me na ka bi kire me da o se mfaze ye su futo ekoma abosoma ye se ma ye nkwatam aduane ni yetimi kwesi suto ye da kwesi ebi abosonde ma na se ye da kwesi bia ebi ye so mo bia fa na so ye betwa ye ho a mra na aduane ne da so si wo nana no ma ye wo mudi no hunhum ni ye hu anaso anase ye ne de because wo mu betima pete ye nkwa na aduane da so go bebi egu na so no aduane a ebi kana de so a obaka ko fana se de ono an sa na taste ba ono aduane ne wi na de kwakosi wo mo ho a se enwumre no nsia kwa na be kwakọ yiye a aduane ne taste no enti se de na wo de kosi wo mfiti ase ne da ti wo mai taste ne firim aduane no ma didi o mo pen na afirim nti wo be hu no we ne so se aduane ne so no eye aduane mam aha ebu okra ko peja kora na ontimi fa nka wano ebu okra be kwa ko peja no unni nti de be ya nsa da se be kwa ko hwe egu ana abosom so didi a ebi kai ese odi ese wudi bisa onne boso na to nsa didi enti se na aduane ebi ka ese odi na da muda kwesi asone no so anase bia da moye na muti bi de de kosi de be si de ye ne nyina ebedi bi na edi abesi ho no for say ye dem no se adeche na aduane no omo ne mane fare nsame wo mu nse no de ebedi ba se adeche na omo de awie na ne ma no e de omo nsa be wo mu ase na ma aduane na ye basade a ye fa na kwakohwe egu sa ya kasana na wode aduane we de wudi wa anya ye bio nti we de
ase de yesu edi enye yenti yesu yakwakohwe egu and de no odi ye no ano no na ebe oso obedi obayi adwane no wode bakwakosi ho no adechi a kama obetimi edi etobi so de kosi ho a wontimi kura adechi a dum se adwane wodi ne de o ma bedidi ama woni ayede achi nti sunsun atie ana se edi adwane ko ensuom se ebe yidi adwane be mo ofie se to a eto na mefufu no enye tano no nko ana me be ma ho eni be ko nsuo bi a mekom ana asase a meteso bibia bia se me di adwane bia peten bia no se me de ko peten na nanom ma de omo mutimi mu na fie omo mutimi mu na fie obi aye de etim sa na adwane pa no so me se ye enkwaya adwane so a enkwaya adwane no se ebi amutuo na meka ye mfa nkwa ne nwu adwane ne so ye sankwa nte se de wode adwane koma wukunu na wasankwa no nko na wasai ne so de adwane nkwa egu adwane so be ma wo akoma no one ye sankwa egu na adwane so saye de e ma no e do abakoma no so wo fie se bia o me ho na wa na o se fagusu di a ene de no de akusu ne se be ma de oni ho de a se na adwane ade ma no no ne ma ne ye mienu nkwa ni adwane so ni nti wa amampa ense tisa na ya na eye no na ne da sese no so wa kirechi yo because na echi ya adwum ko na bia ni so yes na nanu ma bi omuti omuni a enka se de wo hu ne se omuni no so omuni dia emre bia no so de adwuma koma wo mo a eno so omutime ye se ye bo mpa ye se so hu no onye hwe eso ade a wo be kwakoto ne bi obeye ana ono a na se san be ka jo se bia yi musu se wo wi a yi fa bia be twa kokoma mtwe odwa ama me ma wo muaye na ye de ne koma ye muaye se de wo hu se nyankopon na ekwo no sa na wo hu ye de kwa de hu ne kakra na ye de kwa de kron ye de hu ye de ndi hu kra ye de hu na ma me bisawo akweside ye duma wayi musuo bi anase me say wo twa aboa bi e de ama ukun no moma wo man so mo pen oh bebrebe ma ye bebrebe eva sa kweside kra ebe sisa kweside we obia nipa wo fie no obia ne mekura no ya fresuo aba oni abe bibia wi nti memedwa wo ye de akire bibia wi eduro say ebe yi musu me na medika yi me musu nti me yi me musu no me de ma no wanje na hwese nipa dom nna wa ha na obi a ne mekura na me no a me ye sebi ohene no a me be ma mekura didie na nkran so di bi ata akire no me de no wanje na ye ya kade na ne no mama kade nti wanje akokọ no adenti na me ma soko fie didi na wanje na oba tire susu no wansa nka hwe se ebi akonfo afom me ana waye me bone bi ana se fie wo no ho adenti na wanje bosum me sane etini obedi nkomo ye bibia ba wo ye na de bi wo ho a mfa won sa de no nipa domo nka no de si ti dru musu yi a ana wa nkasa no oso wani da hobi no abehunu de ewu ntim de abo na ma na wanye no ana me ko busa nse esu adai no se me ko bebe me ko ye no na ani anje nti on de metwiane ana ye nyina ko pa acho se omwa me na me bibia nwie me wi a mepata no otwan asa na me betwa kokwa ochi nti so ono anya akokọ na enka metwa omo de ne de ama omo ba me susu mani nye de enchi nti akwaside no etwa emo no ode ye me ti ama me susu mani ye de e ba me ho so e be hu se okay ene esese me bibia me hwe me ho ye ti ampa ekwa ye ne ba ye na etu yisim ko ba ya me to me dwan am to me ne ma me de ma no ti safa na kwaside na saye de eseba enti kwaside ba no hwe se ne ma me de ma no waje de a mi gidi se kwaside o so be ma ne dwan a o so mu de na chese me ho se ha nti se kwaside sa ma ya
me fa ho ne dwa na metwa ama no ngukwa metwa ama no ene de metwa ama ne nyina no waje ba kwaside ya bebeyi a ye besa de na epia ye beye ne beyi ni musu ama no yi na me hu no kronkron mu se wasom a ana afide na me suma ni ede ache na sante fomu di odwira ye dwira na ne akwaside na afashe na so se ye de se bi me fa se on se nkranfo de omo yese ye mu twa edwira ana yeso ye edwira ne se omo de ne de na de krona se afi bia ye shefa nti edwira na ni na ne afashe na nti me fa se nkranfo de omo tuso se ewiasefo na omo nyina na eye ba yeso ye de ne ho se ebia efiriboso me nkron koma na se te se de me shefa te se me shefa edwira na metwa nti ye me na meto nsa afre nipadom no ma beta ye chi ne ye na otumfo eso na eka se ene me pese metwa dwira ono na beto nsa afre yin na ne kota na chi ne etwa dwira kase so this is my fashion kese pa mudi na ye akosida ye di akoside ya fasha na se ye di akoside na wa nkasa wa hu se bosom na kasa bia afede epegya no na ehye fama de ema no nti de kan afahye ni akoside so begura ma no enya bosom na na di akoside no debi kaso mo nyina na tan debi nya obu akora akoside no ko bu akora ye mie ne dan bosom ho akoside no kora no ye nka no ebi de kind of be a fofie ukude nti obi a wo ne de nti de woni akwaside no se ne nwia bi ye bibi na opa obetimi akwakogya no oso me ne de se me bosom ye nka no nti ebi a me wo abrafo bi a me nwia asmesi se metena fie de na ma me nko na me nko som bi na onipa kron so aba na onso abeboa na wa besom ti ada wo so ye bibi no na so hwe na so woni fofia na wo so ayede oni akwasida na so ndi fofia na fofia na wo so akwakoboa no na ye nkabom sa na ya na ye no na ye ya de pa ne de eno an se ye shefa ana se bia otumfo akase me twadwira nzinye otumfo ne kase ma obi a motwenim na me betwadwira apart from no twema bibia na obi na me bisawo akwaside na kura nkasa eba ne se ne benya akwaside because I don't say ya ka kweside me se wo makasa minim ne ntia ye ka kweside akweside ne de me minim kakra na se mbeto me nananom ene ye hihya ato se edawe eyade adawe eyade edawe eyade eyade e beto dadade ndra no yenim se akweside ni fofie ni kwabrani awukudeni fodjuoni enti enano ye enana ewo ho bebrebe fokwase ni nnana wo ho ni nnana ne yade no ema ye nnana na wo bosom na edi nti mefa se otumfo eka se kwaside na ama kwaside na be kakraka ni nnana ye se otumfo kwaside no opegya no ho nti na kwaside ni dro ye se kwaside de ye nya yi ye mot ye nkoba bia na nanem udi omade so nti sa nti ma kwaside ni begina se otumfo nti na ma kwaside no ano na ba ye din ya che enana aka ni na isobu a onim fofie onim awukude onim fodwo onim kwabra ana onim fakwasie ye onim ana se akwaside apart from no nananom enhye da ho se atanofo se da akwaside die ye pegya omo fi se da pa no da pa ye memeda okay eno ne ka ne da pa nti da pa se ubetu da pa nti enwumere no obegoro kakra e de amabosom no emu ye ubetu da pa o nti efie da konina no sa ha ye kamo ahanya kamo ye bi pipa ha ebi siesie ha chese ye yesbe ye efi bi o ha bia nti memenda no wo dwale bosom no wia na wo pipa no siesie no na ewede no kodam wia wo siesie da no wo baasu awo sa memeda na nti memeda no baasu na wia na sana kwasia da no
o ma na titi nti kwasida no so say wi a edwoda sa wo ye fisa ahoho ye de eba ha obu okra obu ne nsakra no we fi bi e bro so obu oso kra mi ka say o free be man che odi mi ka no obewura ha nti ese edwoda no wo sa ahohoro no ho ansa no asa he wodwuma ase ti se na odwura ni nyina ni ya odwura nti wo de ohoro ho no odwura wo ho ti o te se odwura me dwura me ho a me dwura dwura no ni nyina ne se obebo wo ho asu ene na efre no dwura no okay na ya ti ase yenim se na na mama mi sa mam fa we mefem na zo ho na me bi so motia wachi be for mani ye because since I made started doing na no machi me hu say bia motia bi achi be for amanaye eni asuofo no wo mo hyeda ana wo mo nche wo mo hu wo mo no mo nche wo mo ana adan ana so wo mo na wo mo nyina nambom nti wo ma be ye na afofo ni nuanu nti wo mo ntime nche abefo Debi atanafo no ya na ese atanafo bosom atanafo nchi anya atanafo na nchi o atanafo mechi meme de me bosom de woche obecho on de woche a obecho anopo meme da kro me fa say no 40 days no ache me prensa woche de bia do mbegu fia de bia ye wo bosom a ese bosom we wonchi eno na ya na me hu ne say ye kasa bi ena ye ka bosom ne ba tan onchi no bosom ne ba wo ho o foforo ti foforo betimi ere achi e de na ma no tano ade a o ya hwe ha o se ye me ba no ye me chirum de ma mentia na no atia no o ya ade na nya tano ne ba no e ba ba chew aga ensa ade a wo ye di ase o ya atana yeso na tano no ba na chew ba ye ya ese tano ne nche na aka ho nye se tano nche moti achi ade no moti anchi moti ade so no ye onu na odi akoni aba oka nipa oka amafa say wotwe nipa eba wo ye ponia no ono asa aba no asa achi moti achi yo ba ka je se moti anchi bia obo moti achi se moti obeye osei so ha onu a ohwa na wonya wonche a obetimi atwa asabe di amawo okoto ma wosema so mu so aha enti moti anwoche na de ntina because yedim say ebia na achemadefo acheamefo ebi mu wani de ntina omo so be akwesi de omo be bi ne omo nche omo de ewa bosum no so obewura afia hai sanya adwene kan na ode ba ya opie na okwa suma na meka chere say konfo sankre yomba hai mes somo so biem omonye adwene na omode ba na enye na ma enfi na ma asaba no aka no enfi a me obedi ka achime o konfo me obedi ka achime bis odika beka on pese obechi wunti ana aka chime say me ntwe me ho nya dai enfiri mo ho na ebi a kwan na mofa so amoba ha ana adwene na mode ba ha no enye nti me ntwe me ho nya dai enfiri me fi na me di emra no so di mra no so a obechi me bis me na aka chime say me kan chime say me ntwe me enfiri wo de wonim ma busan say asua dai nipa na eba no wode eni a wode ba ha no enye emwa ndi se wa anya meche bia meche no mache wono ama ohu sa asema meka no eno kore ti se mimi busu obeche me oba bia ma obeche wo ti wachewa wa ba wona obehu sa boso na che nti wo kwa niema obehu no anana me ba afia me koye me hu na aboso de se kan asame me hu na wadimechi me hu na oye me sei adam ayi de na busa se office wa ye bibidia etojewa wonye bibia de ayi na boso otata ho nti wa ye bibidia aneka anana da na me ba no na bia mayi me ho na eso eye adwuma ne mra nti anam de baaye eye adwuma ne mra na de baaye a se adwuma ne mra ne nche se oyi ho afa ko boso mfie nti se wo adwuma na akoye na se obusam
busa say kona nanom nche ya die na say de ye de kɔ na e fa nkɔ na do pese eye madwumenti master say ya na abaje woka o say enye ne korenti wunya kɔ okokokɔ obeba nti e ba me fa ho say me no na eye adwuma nanam na eje nti nyeme me de ma no kura me kura ya ache me na wo nti obetua ti amamra obeche wo no se oji udwan ana na ntwi kura obeche wo wantua so woni ji a ana wo sa ko ba bia kwa ebiem nti wonam na nam na ho ana se wonam na wa okekam a se wo abusunya na ba betua nti na sa nti ana afesu so achamadofo no a wo kan se achamadofo ye nchi wo ma na se bia se bosom onye se wura afia no wache wo obe monitor wache on kan odi apa obi ntra ya no on tra nka so ebe ifo odidi wo ye bibia on kan on fa nkoso no hwe onye na hwe on onye hwe ba so ye be ifo na wura afie wo wura ye na no wa hyase ye ade a 24 hours pressure me bosom no fa nchew on fa nchew on massa chance obecho mimi die midem ne sede maboso ntie enti mimi fie de bia ba na ha etin aha kra ye no dwane ne di fie we wo ye de ma na bro so boy enti apart from say ye be goro ane enkora motete akom enkwa na ti fie ye enti fie obi ante ya de bia etin ha etin bo so krede na ye bibia ye adwuma ana ye adwuma kra na ye adwuma no kra no so wo nka ho na wo ye so be tempo mam kra ba behwe a ye fa nchew onka adwuma no no de obi asema kwa abonten ti fie no ti na ya to no ya ma fie na ye fisia gate da no ha gina ha se ha adwuma na ye no adwane wa ha obi bedidi ha na ye busani a waba ha okay busani a waba ha ana bedidi ha apart from no bibia ina ne didi awe chiro sanity na matiase na mami misa yenga mfanse obi epese omfa emboai emeboa kusidai no emfa so be no benya free na nipa no no ne de mfanse ni sika ni bibi ebehye e de aboa konfo so konfo we de akusidai ntijiwe na fedi emfa so be na se nipa no benya de free akusidai no so ene nananom and I see everywhere shirakasia bosom ne re enfiuda okay say akademinim say obi biala osom bosom bia no enkwankwa ye say ebeka jose akosidedru yesa bebia wosom no eye ne da ehun ya sin ke ebeka jose akosidedru akosidebedru a what is akosidebedru emmo a esefata a wode koboa bosom no wode ko bosom ne sane ye na won se won ne makura de kaba no ahwe won na obedi ka afro won obedi ka afro achiaw agu osire be say won na wo twene ne ho enti se wo twene ne ho a bosom no soso no ono so duba be di kan wo dom no mu be say ono ansrew wa musaw wa nye wa na wa twene ho se akosidedru da bia akosidedru a mama nto bia odwan ana mama nto abia mo bia na se bia bia na obeyese nyi de bia na nko na ese ebia oboboso no hoka nti mama nto ade na mefa nko ti bo se bia memenda ana efiada ne nipa kro bia wo de niam na ba na wadaroma akwasi deba ebia ba kwakoto mo ana ba kwakoto odwan na na jai enne me mato odwan be de aba nti ye fama na nanom na me say ene nka me kotobi wosina na jai enne me yentwa me de no enfa na nanom minim da aboso no rebe fiwo de bi obeka o ne de bia de bechi bia so be megu nsa ma kopem se wo anka nyen so wo hia bibi o ba adoye na wo be ye no aye mpempem ama bosom na kese onim bibi uye na de na nyempo be fra ka kese enye sei obedo obepe sa visit say sofo eye ade na bo so we di ade koma no we di akọ de bi on se sofo no kwala nsahwe obompa ye kwa de bia de bechen bia obompa ya masra ni pakọ no nti yima so onfa so se besre so yima
eso mfa so say yesre nti se wo ye bosom na do ye we a efiri wo akoma mu de ya fine na obi wo so a wo de beba eso na dwe papa nya de eso nta achiri eno de o de ba ye twa eno 40 days bosom na ba ka ho ase before ade ko aba ba ka ho ase me se ade na ade brain no e bribe na abi o be brabo no nti saa de na wo ye no menye biem me te won ni enye biem wo ye biem a me ndi wadwiane me do wa na be ye adwiane no so ho na nipa ko ni ayede aba no so se obi mo echewade bebrebe ne de bia na o de chewa oye obone a utanye ya wonye de wo so nti so ansa no obi be che obi ade no say wo hunu sa de na de aba no ehote ana ahonte nti so obi de ade ba na nya bosom ne ka se onfamra na ono ana de aba o de niam ne ba e di kai kobo ho mpae ni ahwehwem osemonje efira komam na ya che akwaside ni draw ba ye na o se ni pa no be ka fa o ha obi woni pa no ho ana se eniema ode ba no ode ba ye no eye nsore e no be sore eno sumus mu ho ti sana ya na etifa ana minim se enka obia wosombosum bia no eye den ya santimam ya do bia nim sakwaside wo ho enka ensem fata se ye fro obi ka kyen se ene ya kwaside bisa akwaside se de wo so da wo kwa asore wa na otam ska obotom na wo kwa asore no koto collection no the same adwuma kro na enti se akwaside bedura wa nkasa oboabo aho se akoko na benya o se chinapo na benya o se bayire na benya o se ska na benya o fa bra na fa besom na bosom no wo mo wachi dom enkoye se ada bibi be kire so na wa frɛ nana ɛna me wa brɛ kire me ho kire me ɛna na wa daroma eniema enkoye nana me so bompa ye mame bompa ye so nsa nkura o na me fa de na embo so enti nipa no oka na wa anya ama na obeka se bi a wa anya ama no eso ensa we kɔ na wo yaba so sa de chi na wo se bi ni ho ba wotimi aba o makoma obetimi adidi na de na wo yi bi a 1000 cedis ana say 5 million ana say 20 million na ka se bia me ko ye se na eye wo ya eno eye wo ya kora na eyi muso ndi ma wa ensanko 40 days na de ote na wote hwensi ensi ebi se wo kora na ma fro na ma ka che o say friend say consider dru na bia me kan ye no me kora ni ma nkoyi o ena nti udis kan me ba yi muso no ba 40 days no enye hwe ma wo ese free wo akomam me dem me kai wo say akwaside aduro nti adofo a mo so mo so kofi akwaside aduro me fa phone na ma ye o ma mo bia sa akwaside aduro obo okra m kasa akwaside aduro kra bia on free me biem no do ya aka oni me say de be ono na akwaside no e na ebehwe me akwaside ni de na na so kofi adawro ma we no ewo ye betimi de aye de ese bia enti se drokwasi de na adofo amu ni Ghana ha se me frem aya na me kai mo se enti so dudu se edu bosome ya hyase na wo kontu so dudu a eno enti so dudu na me kire wo no enti fe kokko ye wo ntu so dudu fate wo ho na fa boa wo ho menyi wo akwasi de ni sika no efanye bibia efa ma me ho me di ye bibi di ama nti nipa kakra no so omo frɛ me no sa akoko na metwa kora me ma bosom ni me tu bosom ni so nyina na me di ama no fi se gidie ni nti no me mpese obeye na eba betra me nti no na be ha me nti no sa akoko mpo na se obeto a me video na ma de wade ase no efi se me pe ma ho se wo akoko no me niema na gina ne kora dɔɔso che wo niema na me ba beye no efi se me ankra na masaka che o sa koside edru esusu nkan hu hia se nka ye ka se wo de tu akoma mo se bosumi ndina mentimi ko bompai mentimi nye hwe mia na ese me hu se koside edru a nana odaroma bia ma se na 1000 nana fata akoko ne nsa fa bompai ma me na nana no enkoso mie adwuma kwa me mama setena eniema nkoye eniema nye ye efiri upem na wo ye
ifirupem obi wo so obeka obagye atum obo so ode to so a na bibia na wa ofre bibia na ofre mesramatiefo madaroma me mfre obi a nji ne sika fanye me hia bibi se na nasewa ade we ehia me na me ho kire me a me frɛ wa ka kire se me na nasewa me ho kire me enti me na me hia bua me ne kwase de o me nye sika nto dwan enti obi a mo me bi 1000 me fa ntwa dwan a me srɛ wa a opemu a wo de be ma wo pemu anya wo ma na mo me frɛ ka kire se pe bibi fa bebo o kra na o ma ho ban a me srɛ ya na entwetwe ema ene me twetwe mu nya sa yeyi musuo na enye yi enye adwuma na wa be ka se na na di usika na di firi wa komam na yi ade ne na no mo so enhyira so efama na e wo ka se nyina ma ye di na me tie me famu aba wo na kakra me bisa fa asofofo ne ho if say something de bia wo mutina so le dem na abosonso ye nkwasasem na abosonso sebe nkwasasem na so de akosi de ya ye hu asofo no binuma so se wo mo baby na di etina aze wo mo kan fake wa bonte na video wo mo bedru na no mo anim so ano aze wo mo san ye boto aze asam na wo mo kan ne be ka se ye wo mo kra ne san kan ne kakra me kan se they say they wi ase ne keka kono I say me hu se ben kan kwa me hu se ase de be so obi yesa de body gidi ade prefer me sana me hu no me sa ne mana kokoko me fie bi nkoyi so ana me sa YouTube no anwane na me ko ba me nko sa ba me ko hu ante bi wo wa na makoma eye wo ya na ye me ya efi na sane ne na enema bi a ekoso no me mpe ase obi ade na wo so akoka bi ana se me mpe me ase me bu me bosom nti ya me mpe ne me bisa ase ase we de ko bosom na wo su de akwo ko friends say sofo na we de akwo konfo no na wo su de akwo we anope kra do bi so nsa na bosom ra na ye hye no wo se ba chese enema bi e ko no wo mu nyina no meme nko amentimi nka ma ne ye yo efise meme kwa ka obi ba beka wo ka ka obi ka say odefo na say de ne esifo na ehunu de eko ana de omo pese omo chense ewia say kama me nka bi kabi na me nka nto obi a ye de ase ne ho beto no meme hu ne say ye adwuma ana omo asete na nye we na be mabosom atiada ana nye we susu na be mababro nso atiada obie asa obie pese se wo ye ade ma ohunu se oho na de obie yesusu no ono anu kwekubu na konta ono ene na ewie evise se nipa no a we kwa ha we sene ha a atemnidie pasabasa ne niam na eko no se ka meme na na se wa nko a enka meka se omo nchae omo gu asante ma ho fi ana omo gu abosom ho fi ana omo gu mo twere na kuta omo no so ye de ho fi evise wo sofo no me ade chia beba me ha na ma ya ade ma ba meme de minim se meme sofo bia no ba me nche ya me hu ne so ba kwatana wa ye sa ade no de se oba kwan no he ya unti mimrem da bi munsi akora bi wonsi abi ana me se meme bosom na are kwatana se aka o ya kire na meme bosom obache obekun me nkan che so wo che no agyaw na ye wote me o medi medro na nkanye me se wo ye sofo na de me bosom akoye adwuma na wo wie na de makotana ba bi atimatem da bi ene nka nka me gya yakom nka me gya me nkan che so obeche me ka che so obekun obekun me kan ye so obechew obekun evese me wa sofo bro be se 20 kra me kan na say bebele me wa sofo pa eso obi ebu no ho obi anye say na ombo ankoto pentima ye nto ai se bi ye hu na say me a me nko na me nkopa bosom nkom ane omo a omo so akose da bi se me kokom a ebi me bosom ho fam me fa bosom no enka hye baabro ho na menye no omo na eguso omo yesa na ma we no omo na eguso omo yesa de kata omo na eguso omo yesa na ma we say na sepa say sofo konkono pa a wo se oda bi wonko gina na onye no sa ne so omo guso na omo ya maame ene
asɔre no different and asɔre na wo wiase no eni ho biem foforo na aba foforo na aba the same thing ana akomfo no omokom no ebi suso abefra ana omo so saa enti mefa say momo pen so no mo pen so no momo die no enti momo fa da saa ye di o machi a ye be kokaka na ebi aba na ye ba be yi ano mimi ni saa de no ho adaaje enti omo de omo nwa no mo nton omo ho emre no so a ombeye no mo ahu de ombeye omo ho why so ho mo nya omo no mo anye na matiase ebusua ye nkomo na de nche besi nana emre bi mete se na wo se o pese o hu ted eye o pese o hu ade mienu miensan na ne enuma o ye hu adwuma nana bo mu nchirima nana wasesa wa adwen oh men sama adwen medwuma de dada na de ma asofofo no kura ba eba menche morning na ye eni ena aya na omope nti eni ho adwuma ne de yeye sumi na nkasa no yeye bibia yeye o si enfre o si enkwahye mawo o si ubedware o si enfanso ni na yeye nti so ye konfu so ye timemni o so ye sofo se o de opese ye nyema wo no ehun niema na ne boden na o de opete da yo penyoma enti wo pa won sabeka obi wo ha o se ye se me nkwanzema me kwa ha sense eniema ne de e wo ho eniema na wo ho ba ne boni nti no ase ya katakata enyoma so sa bebre ya katakata niema so na obi pa na ye hu ne se de ositie na ese fatase efa de wo mana ye beye e de ama no tije na me obi akekena moye ma no oh da bi wo ye wuta ye sa bobodam ade a wontibi no wokoye a obobodam obi betimi abase na me pese menye ni o ni mabusan se wode ye de e bia osmate asore suman me ka so bekwa ko he na chi aba no hwe ne kra se ade no obetimi a e bi ho ne so wokomode a sa akomne de eni sa adwuma na nam ana obi a okombia so bosum ne nyafa wa o de eni ne de emam this wa wo de nkekan wa bosum ne mpe ekeka ho a eni ne be start akofom ebekwa ma wa hu ne se ade bi a wo ye bia no ase wa hu de wo ye basa wo bubu akoma ne na de ma ade no no wo se da ha wo beda wo se tena ha betena eno oni ne ewo ho ano menya ohwe eno an se udwade do na eni no so ye de bambo sa na ya na etie ebusia wonim so okra de mo hat se me de bia enkwadi o na mo kwoti etie ma wa ye do be kwa nkafo o be da sore ne de chance nyina gugu na na mankafo so obi betimi asoro bon se obo onu ache se wontim ana hwe wona ekoi ana hwe wontimi endim nipa bebre na omo se senti na omo enya yade boys ni bebre nipa abodo fa yes ade no me kwa kwache me ko school obi a challenge me enti me kwa kwache me na na se wa akora keto ba so beje sa ade na menye onyema no menye obi a okom obi a sebi wo yesofo ana wo chese wo ya de kase bi sa se bia wo nam wo yetime wo ye nipa sa keke se wo ba wo de ye de ene de ase ne wo de na wo kan de me koye ma wa me koye si ekwem enti kwa na me koye si mu no ene wo ni abayifo na ekwakojia enti ni okona konya obeya na wo ne de wo afa na se pa se ade esese ye ema wo de nye ani ne de ene ma ne de ho na ne entimi mu bodi ene de yete ene de wo ye sofo na wo pa wo ba na e kire okwan na wo fa so afa wo ye konfo so na wo de so ate akwa na na se wa obi eneme obi ka anana se wa koma chese se kwa na okọ na nim me bo me ho pan me bo me ne ho pan me bo me nipadua no ho pan bosom se nkwa ha me nkọ fa ha me fa ha me nyi obi e me piepie me fa me ho hyehyensense me di me bosom ni me krokro no ti de bia de beche bia no aso ne ene no eye adwuma
Ebusia penny na number ne the industry na se fa na ne ntwetwe nkomo nhye bi a obi anana obekire mu de akyew okra mu ha ne de hu hia me okra mu ha me ha ho kra mfre na industry bo ne kwara na yesa obeti weni na dankafo nana mati asembi yesi yetimi gines ka awale ma ne yeye nokre oh nokre sa na yebi me yiri na so on say obu owa akosi ba obekọ kodwo ba obekọ kwame ba obekọ ya ba obekọ bia beba oba na betimi aye nipa chose bibia sisi e wo ye de krokro be ma bia obeye ba obekọ be ma na ba obekọ e spirit ye wo obu owa ye wo no no ne ye wo je na wo no e wo nsatete ne ye na eji awo ofi bebre ana na tete no musama ejo awo yese ye fachi awode no nko ba bi nkosie obu wo ha wode ade ne kwa na wotawa awasama woka eguso nti obu wo ha oba ono na wotawa no saada na wo no kan wo so ono na wo fie nti se ma ya akakra mabom nti wo akora no to ho no wo ye ni magu akora no so nti nipa ne benyine no o de hwe wo scam pimpim aso yenye no ho ade da be ma ba na nche di bosom na otwumi no bo nse se ne ho tete no ase ye pamo no nipa no so kowie ya no wo se pese osanba osaba sa nipa no spirit ene di na chi obi na aye sa de na ti ano nti se frifie se fra bonte oba na ehunu sa de na ye na edwale waduro for 7 days ni ekoye sa amamre ni na de mensu a ebe firi ho ebu okra de se ekoye ma ebia nkwantanan eyema asase ebu ho aye de ko sebe sumra so na yakwa kira na adwo ni yakwa ye sa de no eye sa de na odwere do no enu 40 days no oba be ka twese na manye obi oba be me ho ade so ana obi wo a wodi he opa tam sika nyina fa hye ne so mfanye adwuma ebeshi nti ese ugina sika na ye de ema no ni nyina ye the same spirit ya meka ho asem ya obi na ye obi wo so okodi tu obi atem obi wo sa no ase wo nyini no a wo page 15 16 years no enkyere ho kasafi atem didie pasapasa na obi akense wo de twen na obi hu obi wo so a wo ye oba na ne nyonko ba hia na wo hu ofepa o wo de kam ye be man kam e waro obi wo ha no awaro ampa nti be ma bia ba wo ho a enye yi so sana eno sosotie nti sika no se ugina sika ma no nti no wo ho adura ye beye e de ama wo so de bakuru wonsam ana beye nsunsu bi ne panini ya e de beye samra na o de adware sa akopem se e bi abosom mi no bosom miensa ne hu ne se eniema esesa eniema sesa afere obagie di an awonjindi so nti ejina nana me since I many free ye sentafo bia yi gina wo mo jinti ne gina ntafo ntafo te sebosom ntafo ye tumi ennentafo na ye omone na mo ye wia omone na mo sa etete no so wo ntafo a na ya de kase se ntafo ye wo mo a abamo na ye bo ma wo mo no sebi ye nse omo ye nse e bia bosom ye obeto na kodwa ne nwura na taade na ye beto badin a oma pekuku bi esi ho titefo no kura de ne mo magudie sika kokko ne ka yense ba ma bai mumu ne sika mo beso aye de amaye nti ye som ne tese bosom tete ne som tafo tese bosom owo ntafo ni pampempem ne tua na mo behwe wo ntafo aba ofie de ne ye die oye skani enhwe omu yo ne ntafo de omu ye bibi ntafo de omu ye tumi ntafo de omu tese so ampa de bia ya kan to obi ye saa na etie ba ende amato agu so enne nna so wo ntafo ne ntafo no dru se so mu epeja na niema anye ya okoba be tim kan send center for mu ko bom ba momamu efise yetiti amamre e ya de e wo ho dada ntafo wo achi wade te se de bosom wo achi wade pepepe tafo wo achi wade pa te se bosom pepepe
Wow. Omo wa achiwade nti se niema no sa na ama bo se omo etaye omo niema ma omo no enfon se sa ama ne mienu kwatim kwabwade be ma baako obebu oso omo mienu baako ntimi nkase me kotana mo yakotana no omo ye ja omo sa no be hu na we nam ha de bia so ntokwa de bia sensem ade na wo omo ntam na yanye enti ase anya adwuma ema omo baako kura ko pagya baako a na ya asem enti ze wo kade on se owo a ese mo ya ba mo manipa no aba mo na mo ya ama no enkura ne nyina na mo de omo ade ama mo so menya be 20 years na mo bi aba mo no so na se de wo mbia no maye anase omo bedu so mo ebu omo bu omo nsa so efufuto omo ye amamre ede ma wo mo na ya kache nse bi moduru no mo besia wade kwa mu enti ye di nhira awo yedie saade ena yede mamo enti kwa mo koi mo susu mo nkwa wo papa mo fa sika ene nkunumdie ene saade mra bibie no asasa nipa no omonye yi so ho etimi ba center for mienu na ba akwa wo na ba akwa ho adenti se ba fa nema ekutia wo mo enti sanka nipa de nka mo bate ase a ni asoro no mo de akatakata nema no so a esefata so wo ntafo a oyi aba mo ma wo mo na ba mo na waka na bia obi ntase mimiti a mitokwa menti ase eno na iske bi na yede begu ade mo de ase wo mo ana yede se ye wo ntafo a na otwe na be ma na yi nkura na free edem te se wa wo ba ko na yi nkura na free dem na yesisi no ya to mata de mo ntafo ye wo mo a omo na sha tare koro enti be ma ne beto omo akura na din no na ye diska no aye asenso de na ya ba mo no ye de aye enti empanyifo ewo adwura ene niema ye de bo nkura na su na bi o titifo no mo pa bi ayawa ana so mpam boto na mo de ato se musika no ana ye de ato madaka mu no munyira na mo ama ye de mai enti se ekoside bia no omo te sabosum ti ekoside bia so mo sha ade fita ti ekoside bia no na omo fufuto ne do mo nkonwa ama omo ni ahye omo tade fufu ye de hire akeka ka omo ha ne de bia so na omo akone yakobo mpa ya ama omo na omo kom baabi ne se aduane omo di ebe ye omo te ne aya ama na omo di enti se obi ba ho no be che na ade a na omo fasika ne mi na omo de kakra kokoto omo ade ni mu enti so omo pagya kakra na omo akire omo so ma ba mo ni enti de bia mo kire me amon ko ngaka sanchira ba mo no akomoso ne mo amoso kono ngaka kira ba mo no a akomoso ne omo pie ya bonso obi aba na atamo we atamo meje me hu entafo be kasa ne ho kire no ada ma me no kasa ho kire wo na ankra ne so mo twetwen wo no sa da nso no obi ba che mo sika ti ada ba wie so no enkra ne timi ko sa ba mo no mu ekoyi sika me ye dai eto aduane ti so ho nti sana ya na eti hey mo ntafo na ebi nam togo ne ebi nam beni no monka wo mo na monko ya abama nana ebi obi wo ntafo ne bi wo fie ose me kra ne na akire me wo bie meni nti mpese me ya abama mfa ma na oba wo nchen ya obetimi aboa no sa akwan obi awonta no pese ya abama no ma na oba e me chekire no kwan no na wafa so enko pese me nkira me chense de me kire na eno aso awo no obepe wo mo akonwa ama wo mo omususu na eye sebi ebi wo ho mutima kwakoto asisedwa ebi wo soso a won say wo rubber nkonwan enketua mienu bi obi wo say sedwa ba mfie a ye ka say wo ye bosom ana so ye konfo betima to omonkonwan mienu ni mu ma esa koside bia no ana say da wo de wo mu bia ye omo kra da bia no so wo show mata de fita na sebi omo kra enichi nti wo yesa ne nto so de bia da ne duru a wa anya ama omo kra na so omo hu nti se wo ye ma omo to omo enyina omo nim se da se die omo sha tade de omo kra da bia na omo nse tuntum
ana omhye fufu nkwa kopem se ebi e moto of na wan ansa na ebi ompese omseso mo ombesesa mo so mo pie nkwaje omoni ombeye ebeto so akopem wiase awie so indi the auntie ase no so ofre me no pese me kire ne mu na o mampa metimi a kire na amana ye de aye wontimi so no ba ebe ya ama no enye bosomsem eye nkra ntete amamre eye ade e wo ho dada aye if say tawia na koda no ono so ono no ni tawia ne awomota na chi no so ba omo nyina wo ka ho omo de ono na baka kofa tawia na ba so ho and don't say ntafo ho na tawia ho yankomago ho so ho enti eto aso sa ewo ho so tete amamre na se sankofo ne yesa dia ya yira sepo na se kwesi ada yenusi yebeye ade akweside ade eguye nima yebeye na me bisa o akweside bia no obi ewo ne krade eso ye ma ne ho asane wa baby anaso oba ha no se ya compose say aside enwan na ade bi oba bebo mpaye wo abosom so bi ofie no bia me ntime ma ono se so we aduane bi eso no so di na akweside ne ma ne kra eba ne ho so ana akwaside no de ene so bia de gina home nto wa o enti ama ada so kwa asoreba ana so anko ba bia na so office wo fie na wo kondo bibia so nya da jetena fie na wonno ne jaso na wudi na wo kra na so ede enechi ebo be se no me ensa no nan na pese wo pia obetimi asesi on kama na akwa pia kwa nantenante no waba ni nna aka akwaside no so ho obo ozo so se de be me de mesi ese me ho makwa akwakosom enti ono no se adwendwere be kwada so ahobu dan so a oba ya bia ye som na ye botwene afede nkomodi mu no obekọ na oha na wono so na afiri ho ana anya bia so no ebia woni skampo enti oba ya obeso oba ya obetena ase akwaside ni duru ya ye to dwuma na ase ye koma wo hwebe no ebi na bosome sane na obehu no ho asama ye de aka chense ebia hepe kusua ba akoma me na me fa anya de ma de na wo dwendwene o ho kyerɛw se enti na wo yese ye wei enu 40 days rom na no na ne ma sesa so enti somne de ni nna na se obeku akoma na waye de akwaside we ye bedi ana kwaside so me mbọ makora ba akoso ehire nti adofo kakra obmatibia no kwaside we de yenya ye to safere ai mombala me heda sese de ba akwaside me mbọ makora ba akohire nti eya mu na mata machi na yenye kwaside habe do nti ma mo kuma da pa wa kwaside bo modi aso be ba ha wat akwaside mi hiao bo modi aso be ba we de mi ana me sign dia safa ko mi ana me sign o se akwaside mi si omra se de udwan no so waje atum oba betwa ni nta no mpeso betwa ne se so twa na akoye se suma ne ye ne dia ono so waba bebo ne bosia we do oboa o me twa ne akwaside o famra ne ntwa ne ni se akwaside mi ntwa odwan no ana me hwe nanim to famra efiada tifa ko man se efiada wa na meje front efiada etiefo ayekes se da na nasi ni nana ye no komantutwe ne bisi o bibia beka na ye disi yo atiefo kakra meka ni na se bibia ye bia ya adwento ato a ana ye to ato ana de ye nim ana ye kobusa na ya kyerɛkyerɛ na aso bia so ese ano ye ni abri na ye ma ye busua enafofo ye papa no yenua no ma bokodi obi manso a sebi mukomani manye ye mukomo kire enye ye no muntitiru ntina da ne den na ye ni abri sebe ye be kyerɛkyerɛ mo tete amamre ene niema ewo ho a mosomo de bi betotum kutodwuma mo nam ba bia bohu se de mo mfa mo nsa enkaka obi ade na mu bedi disani mane nyina achi adana meka achiwade eho asem se dane den na no eniema bi wo ho a ensem fata se wuti nenso nsa kwantuo mu no eniema bebre wo ho a se bi ewo konkum
ba ya na wonim ubedi na ese wo niema ba ni nyinam na wo ko hye efie nipa bi se ebi a wo fiefo ena na eye wo mesese mo amotete mo firi niema bi ho na sabi de ye nananom de tete ye no ene de wo firi ha kwa ye de tete ho no enkwase ho ye obi cross nti no me ni kra ye force se ese miti nti mesem se mo titru nti na mani abra den na ye srem sem bi wo amonye na de sato so biem esrem bi kire mo so a mo frɛ so ne kire mo ade na esrem eya amonye na yemayen eda se edi aba no me menye adwuma bia me nti koko me no me mpam menye hwe munti na me wo ho nti se mo frɛ me a esrem ye kire mo ade a eya na mo di so pepepe na ya amam na yeye na me se odoma nkpo nyankopon nananom ensamanfo na bosom biansa se omo obia ho pan na ade bia obi ahwehwe bia no enye ye mam mo ho kire mo a eniema ye basa no nananom be ya mam afeso mo nkrata sem no aye dententen no mesrɛ mo frɛ me na ehu mo e betimi aboa mo aye be ya amamo ene mo a mo se betu kwan a mo kwa yese mo pipa no ye de adane wo ba adane be ma ene de oba utua 3 days no ebe ya ma wo be ko ba bi ti mesrɛ mo ene o mo asabi akoma kama mo nam basa chichire no mo mra masasha ase eye adwuma mo a mo pa wo asabi mo kruntamaye entawantawa no mamo ne be ma na nko wo ye be ma so ne oba na nko wo de frɛ me na me nkyerɛ okwan na fa so bibia be ka mamam pia abusia oha bi eda wo so bia tanana nka na nche so ntimi nye wo de fa number na da hwe no so na de frɛ na wo ne ndi nkomo mi gidi se otwede ampo ne odom akoma ena na no madawe ma bibia ebe ye edi ama ayeso ya city ye frɛ me abenado bia ya kram